Abue so akyerɛ ma na ɔse na legend. Nyabotrɛ na mic no. Ɔn sɛ Tinkler sisi team. Wobɔ bro microphone no. Wo deɛ tie me, nyabotrɛ no tie me. Me meyɛ meyɛ sky player, meyɛ abɔfoɔ nipa. Sɛ ɔde megyina. Nti mema mema blow microphone. Na mi mlo no, sɛ nti na makɔ akyiri no. So ɔho. Na legend. Wonim sɛ 2026 2027 nso nso ansa. Ɛde asɛm. Makɔhu ɛɛ goalkeeper ɔbɛda mu ama Tinkler a Tinkler ase aseɛ. Mate. Legend. Kofi Japan. Na wonim sɛ Tinkler ho keeper no a na He's so sumptuous and so fantabulous. Okay. N'ani gye ne ho ankasa. Okay. Keeper dada anaa keeper foforɔ? O se, wohu sɛ adeɛ bi wɔ hɔnom a ɛɛ ɛtumi yɛ dada but ɛkɔ taa tumi bɛyɛ mono. Ah okay. Sɛdeɛ meka wate. Mate aseɛ. Saa na ɛteɛ. Okay. Nti Tinkler nyɛ ne number one. Ah yes, Tinkler number one. Ayi wei no. Aziz ah. Hwan a? Aziz. Dabi ah. Aziz sɛ. Ah na Aziz sɛ Don't spoil the conversation. Aziz wɔnyɛ keeper. Ɔyɛ keeper. Na sɛ na Aziz sɛ na sɛ Benjamin ayi soso yɛ keeper. Ayi baako no. Enti bi a ebi a dabi. Ayisɛm. Enti bi a dabi nka sɛ Aziz sɛ. Ɛnam sɛ sɛ me kan yi Aziz wɔ hɔ ba me mo a me se kɔtɔkɔ akonya number one. Eh. Ɛna me me bɔ Aziz din because me nim. Aziz. Nti no ɛnu ka sɛ ɔka sɛ Aziz sɛn. Na Aziz ɔnyɛ ɔnyɛ training mu ayi one week. Sɛ kɔ ɔbɛ ɔbɛ da aka ba bɛ ka dadaada. Nse wan na ɛkɔda. Lagata. Ɔn nso ne wan. Wonim Lagata? Daabi. He was once a, a player, a goalkeeper a ɔkɔ World Cup. So wahu video no? Ah, sɛ kɔdɔkɔ players. Wohu sɛ akoa bi hyɛ akyerɛ hɔ. So wahu? Danlad Ibrahim. Saa video mɛhu siri nnɛ paa, mɛhu siri nnɛ. Eti ma menkyea me ho nkɔ sei na yɛnni nkɔmmɔ. So in, in the scheme of things no, to Tinkra no, wanya na number one awie. Nti any other goalkeeper no bɛ fight for position. Legend, wonim sɛ nkɔmmɔ bi akɔ so koraa ma captain hu si ho nsɛnsɛm bi. Na akora no ɔnyɛ aniberefoɔ. Akora bɛn a? Deɛ go sɛ me ma obi adi but me se deɛ ɔsɛ kyerɛ no ɔsɛ video no deɛ ɔsɛ kyerɛ wɔn. Danlad Ibrahim. Ahaa nkɔmɔ bi akɔ so ama captain si ho nsɛnsɛm bi. Okay. Ama ɔnsɛ video no ɛsɛ me se me use video wei paa ɔnsɛ deɛ ɔsɛ red n'anim no obi nso di anim. Emmanuel Kotei. Ama wa refɛ sɛ ɔde ɛbɛtena ase. Okay. Ahaa ɔno na refɛ sɛ ɔhwɛ mu di anka ɛsɛ nka wei na enya. Nti nkɔmɔ no a wo ne me di no, don't speak in parables. Videos ni Saa na da amanfoɔ biara hwɛ. meyɛ no. Nti no ka ne pɛ yi na ɔmpɛ sɛ ɔmene captain ma. Oh captain si ho nsɛnsɛm no deɛ. Dana de bɛm. Ɔwɔ nkɔmɔ nim. Okay. But ɔno ne gye di yie sɛ wakɔ abɛto bi mu a. Okay. Na ɔhwɛ mu nso so a kea nhwefɛ nfama wei no. Kea nfama Emmanuel Kotee. But sɛ wei no nso mpɛ. Kotee nso mpɛ. Nyɛ sɛ ɔmpɛ but ɔno nso hu ne sɛ yɛmfa ma Danlad anaa yɛmfa ma obi foforɔ. Ah, na sɛ n'akoma ntumi captain no. Oh, nyɛ saa nso obi wɔ hɔ a ɔmpɛ captain. Ante n'akoma na ntumi ntia. Because it is an honor to be a Kotoko captain. Oh yes. A big club like Kotoko, yɛka sɛ ɔyɛ captain. Ebi kura nso ebi ana. In the history of the club. Obi wɔ nso a ɔmpɛ ɔpɛ ayi deputy no. Ɛkyɛ. Obi a mpɛ deputy. Ɛ deputy yɛ de bi yɛ dɛ paa. Obi a mpɛ deputy ma sɛ. Deɛ bɛ ka ate aseɛ. Nti Kotei yi dwane captaincy no. That is how I will put it. N sɛ wei yɛ abɔfoɔ nsɛm. Ne sɛ menya abɔfoɔ. Nti na meka kyerɛ wo sɛ once ayi koraa ne din baa mu ɛna ɔsɛ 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 da ɔn na ɛsɛ akyire hɔ no nyɛ Danlad na ɛsɛ akyire. Ah Danlad na ɛsɛ akyire hɔ no. Ɔyɛ number one. Nti Kotei dwane captaincy no. Onwane bɔ ɔgye di sɛ World Cup goalkeeper ɔwɔ deɛ a sɛ ɔde sɛ ɔde ɔnkɔ World Cup da. Sɛ Danlad nso yɛ former captain. Ah yes ɔyɛ former captain. Okay. Wrong. Okay. Lagata ɛni yɛ dada so ɛbɔ na yɛ fɛ paa tie bi. Okay. Saa fa mi kɔ video ni so biom yɛ ni nkɔmɔ. Okay. Fa mi kɔ video ni so biom yɛ ni nkɔmɔ. Nti sɛ mo ɔmo a mo nhwɛ live. Ɛnna mbɛka number six bi ho asɛm kyerɛ o. Ah mɛkae mɛkae. Ɔn sɛ deɛ ɔsɛ red no that is the guy. Odi odi. Ɔn sɛ ɔn de hwɛ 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 ne cap no ne hwi cap no ne sere no. Hwi cap yɛ dɛ. Sere. O sere yɛ hwi cap. Na yɛ deɛ. Hey masa. Ɛni o yɛ hwɛ hwɛ. Ne sere deɛ nka soso deɛ na. Ne nan asa yɛ bibi sɛ esiesie ase yi. Legend gyagyagyagyagya ɔhu no. Ɛfɛ ne sɛ. Ne din no na abɔfoɔ still na abɔfoɔ bɛpa ama me. Ɔnie ɔnie ɔn sɛ ɔnam hɔ. Ɔn na ɛhyɛ red no. Aha wahu wahu akora no. Ɔno nko adeɛ ne ɛdɛm. Aha ɔsɛ ɔno nko adeɛ ne dɛm. Aha. Oh okay. Legend. Fabio. Ogyina sɛsɛ ɛfɛ. Eyi. Na sɛ odi odi ɛyi danladi mu akyi no odi di ɛyi sin ɛyi ɛyi old players ni mu na odi odi. Ha? Ɔsɛ ɔno nko ara wɔnyɛ association. Ha? Association of old players. Okay, mate. Sɛ ɔho deɛ ɔgyina ase. Okay. Yes. Legend ɔna ɛsɛ hɔ no ɔna ɛsɛ hɔ no. Mehu no mehu no. Ɔna ɛsɛ hɔ no. Ɔna ɛsɛ hɔ no. Okay. Sɛ sɛ foreigners na katere. But so far deɛ wɔyɛ top notch. Eti na mama video no sɛ ɔn sɛ ɔn sɛ wɔn nyinaa sɛ black. Nti sɛ kɔtɔkɔ anya ɛkyɛ dogli na wɔn nya wei ano ano no. Perfect perfect na legend efifiri hɔ ɔbɛsɛ hɔ nyinaa mese ɛ wahu wahu Adamu Mohammed wo deɛ hwɛ me hwɛ me mɛnhwɛ ampɔnsaa hwɛ me ni ani nkɔmɔ sɛ legend Sariki ɔkae Sariki madam fɛ paa no pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ hwan na ɛyɛ pɛpɛpɛpɛ wei ɛyi akora yi mate the Burkinabe international awurade akopɔ hɛ legend wate ase mate fa bi egu so wɔn na ɛsɛ hɔ no ɛyɛ ɛna mekyerɛ mekyerɛ wɔn wɔn obi ahu Legend, ɛyɛ afidie ɛkɔ akyire ɛna me kyerɛ wei woma woma YouTube a kɔ YouTube bɔ sɛ YouTube search engine nim Fox 97.9 bɛhwɛ Burkinabe number 6 proper paa Legend ɛnyɛ easy koraa. Nya aboterɛ na. Ɛnɛ awia me ma mama ɔkɔtɔkɔ goalkeeper Play ɛna mama ɔkɔtɔkɔ number 6 a player incoming. koraa no yɛn register no. Oh yɛbɛ register no ato. Ebi koraa na yɛn register no nti nya aboterɛ. Ebi asɛe ɛyɛ pira nkoa wei wɔn pira yɛ aboa. Ha koraa wɔn pira yɛ a wontumi nka sɛ register no. Na koraa wɔn pira tinka tu mirika kɔ ɛkɔ hɔ sɛ what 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 has happened to you? Hwɛ na yɛ wo na ɛsɛ hɔ no hwɛ. Mate. O de mate mate. Ɛɛ nti ɛɛ biribi ada so kama paa. Legend. Fabio Grosso. According to abɔfo ahuntahunu. Na maame nye wei ansa. Okay. Maame video no Tinkler office na yɛ ready. Oh ɛyi ɛyi Menzo Menzo office na yɛ ready wɔ Adakɔ Gyaakye mo ma ah Lion yɛn kɔ another video ɛɛ fa me kɔ Menzo office hɔ ɛɛ yes ɛna ɛwɔ hɔ no top hɔ no Menzo office no Lion hwɛ hwɛ office no oh aburokyire nyinaa yɛsi ne kurom sɛ container ɛyi nko ara na wɔn use o Menzo kurom. Ahaa eh oh momfa me nkɔ baabi sɛsɛ ɔmo ayɛ hɔ kama na wɔn wɔn inside hɔ wɔn inside afei koraa na ɔmo yɛ o. Na me wo. Oh wohu. Me ba mba mba. Fa fa me kɔ akyire. Nyabokyɛ nyabokyɛ nyabokyɛ. Rewind no rewind no. Adeɛ a ase me nhwɛ yi ayɛ sɛ dressing room no. Aha yɛ changing room. Players ni changing room. Fa me kɔ changing room hɔ. Ɛwɔ Menzo office n'ase. Nti ɛni nie. Aha ɛni. Wei wei yɛ changing room. Changing room. Legend. Eti nya abotrɛ. Menzo office ankasa ankasa wɔ he? Oh fa me kɔ biom. Fa me kɔ ɛyi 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 Menzo office no. Ɛna ɛwɔ top no. Ɔn sɛ mpoma mienu window two windows in the top. Wonhu wɔ. Ah mahu. Ɛhɛn ɛhɔ na ɛyɛ Menzo office no. Oh okay. Eti ɔbɛfa ha ɔbɛfa ayi yi so staircase yi so aforo akɔ sei akɔ sɛ soro hɔ. Mate. Ah eti wɔ soro hɔ a deɛ ɔbɛka n'aseɛ biara ɛgyegye ba soro hɔ. Mate. Ɔn deɛ mɛgyina ase. Mate Kofi Agyeman. Ɛhaa ɛna players no changing room wɔn awie aka wash rooms no. Eti sɛsɛɛ no ahwɛ yɛ a wokɔ training anɔpa a wobɛtumi adi wobɛfiri adakɔgya atena abɔ bɛyɛ 7 yɛwie yɛ a mo nyinaa bɛba changing room hɔ ne yɛyi videos no kyerɛ mo ne yɛhwɛ sɛ wei wofa ha wowura ha sɛ ka wofa ha ewura ne nyinaa no ɔn eti Menzo no owie training a ɔne Tinkler wɔn hyɛ soro hɔ. Na ɔmmɛda adidie. Ah aduane deɛ na sɛ legend wonim sɛ nyɛ problem. Aduane deɛ ɛno ase wɔn de dua bɛgugu ama wɔn na biribiara yɛ fine. Na deɛ wate aseɛ. Ahaa. Na ɔn sɛ ɛho sɛ ne nyinaa no wɔn de pavement blocks aba a wɔn bɛyɛ inside ne ho ne nyinaa ma pavement blocks no ɔn sɛ gu hɔ. Okay. Wɔn bɛ sesɛ wɔn wie wɔn de paint bɛ fefa so na ayɛ fɛfɛfɛfɛ nti wo wura container ne inside no a wode kɔ men ɛyi menzo office hɔ no a ah legend gya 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 offices no mu bɛyɛ fɛ papapapapapa. Mate. Changing rooms nyinaa wɔ hɔ. Mate. So aho. Mate. Why? Yes. Nti ɛɛ ɛno no adwuma ɛkɔ so wɔ adakɔgya ate no nyɛ asɛm ketewa Mate koraa. Fabio. Eti ahaa wei deɛ ɛyɛ video evidence. Ahaa. Mate. Nti wei you and I were not there bi ani hɔ. Video no ara na ɛwɔ ha no. Okay. Ahaa. So wɔn dɛm kyerɛ. Mate. Wokɔ Fox ɛwɔ YouTube 97.9 videos no bi atwa gu no. Ɛni adwuma ɛkɔ so paa. Work is ongoing. Mate. Ahaa, broni saa na broni bɛka no. Na biribi ayɛ kama. Legend! Fabio Grosso. Wonim sɛ Joseph Amoah, tie me yie, mebɛka akyerɛ wo sɛ Tinkler convert no to centre back. Eti Tinkler no ɔpɛ centre back a ɔbɔ left baako ɛne centre back a ɔbɔ right baako. Na Legend, Fabio. Wasɔ Joseph Amoah hwɛ, ba wɔpɛ ɔbutantim a Legend, obegyina hɔ a, obetumi agyina hɔ pintinn a bɔɔl ntumi nsan ne ho. A ne height no, ɔwɔ kyɛn Joseph Amoah. Wotie? Metie. Aha, nti ɛba sɛ bi a wɔno no koraa ba na ɛɛ match bi wɔ hɔ koraa na wɔnya cars a, Joseph Amoah no ba abɛyɛ, ɛba abɛ deputize no na biribi ayɛ fine. Eti eh, legend. Fabio Saa akora no sei no, legend abɔfoɔ wurawura mu akɔhwɛ na sɛ akora no bɔ kurom ha a, menyɛ sure sɛ bɔɔl bɔɔl baako koraa bɛkɔ kotoko pɔ. Fabio Grosso. Fabio Grosso. Meka wo deɛ wonim. Wonim baabi a mawurawura ahomakye yi ama meba no a. Ah, na legend. Makɔnya din no. Baabi a menyaa din no, na deɛ nyɛ yiye. Ahomakye 12 AM na abɔfoɔ de din no brɛɛ me, abɔfoɔ panyin paa de din no brɛɛ me sɛ din no nie. A na yɛn nkɔmmɔ akɔ so a, sɛ kɔba sɛ biribi atotɔ mu a, akora no ɛbɛ, wohu sɛ ɛsan yɛ edin a ɛrenge, ebi kura wɔ ɛyi English Premier League nim na. Andy Fofana ebi nim. Fofana, ɛnyɛ din a onim bɔ waa dɛ ka kyerɛ me. Fofana! Dabi wadi pere ne ne ho koraa, wɔsan yɛ young. So na wogyina so ankasa. Legend, mention the name and let me hear you. Fofana. Say Fofana. Ah, legend. Wọ́n yẹ wọ́n yẹ details wɔ sukuu ara. Sese no, yɛ pɛ sɛ kotoko obiara ho player nyɛ afei na akɔ sɛ deɛ ɔsɛ 20 players ɛyi jesi yɛ frɛ no sɛ. Mese Fofana left defender ne ho ohu. Ei mete asɛm ho o. Lion defender ɔsan yɛ left awurade nyankopɔn wɔto ban gye ban a wontumi nwura mu Nti ɔwɔ ɔwɔ yi ɔwɔ yi ɔwɔ yi. Na yɛ sɛ siam no kɛsɛ player no deɛ sɛ ɔyɛ Ivory Coast. Okay. So uh-huh. Sɛ nkɔmɔ no si na biribi asi a Menzo pɛ mese Menzo pɛ eh, center back a ɔyɛ left footed. Ma mate. Oh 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 gye kɔ sei. Ɛɛ mekae sɛ na ni wɔ biribi ase wɔ player bi. Wokae no? Na ɔno nso yɛ center back ɔyɛ left. Oh kae me kakra yi. Ah Na ɔyɛ wo a captain. woka w'asɛm me na menkae o. Oh me werɛ fi ne din. Wo dɛ toa so. Ɔbaa kɔtɔkɔ koraa. Oh ni wɔ biribi ase. Na ɔyɛ left footed. Mate. So mɛkae din aka akyerɛ wo. Mate. Legend! Fabio. Fofana! Onya ba Menzo awie. Ti Fofana nie. Hamzata nie ɛkyerɛ din. Na wama ɛ. Ah! Na wo bro hia frɛ wa wo ba sɛ sɛ. Ɛyi tinkla afafo wa frɛ wa wo ba. Fofana. Fofana. Ɛyɛ ɛyɛ din a ɛringi bell ɛwɔ football mu. Nti ɔbɔ team bɛn? Wokɔ English Premier League. Ɛyɛ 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 ɛyɛ. Registration list so a Fofana bɛɛ ɔsan bɔ Chelsea awurade Nyankopɔn. Ɔbɔ team bɛn Fofana no. Deɛ hia. Fofana na ɔka asɛm ɔbɔ team. Yɛ sɛ sɛ ɔwɔ Ivory Coast. Na Ivory Coast ne team na ɛwɔ hɔ. Fofana no. Ayi. Sɛ wo kura asɛm sɛ wonim ne kakra na. Sɛ deɛ wosi yɛ na sɛ wonim ne kakra. Mebusa wo sɛ ɔbɔ team bɛn wɔ Ivory Coast hɔ. Sɛ sɛ deɛ sɛ ɔyɛ free ɛyi. Nti ɔbɔ team bɛn. Mɛpɛ team no de abrɛ wo. Wo deɛ wonni problem. Why? Wopɛ team no di abrɛ wo. Anaa wobɛboa me? Me bɛboa wo. Boa me kakra na meyɛ sɛ woyɛ ade. Me me Fofana na menim no no. Wode wode tie Andy tie. Woyɛ woyɛ abɛtwa so. Andy tie wode tie deɛ wobɛka no. Wobɛ wobɛ onim paa. Onim paa. Woyɛ abɛtwa so. Atwa so na deɛ na wo sɛ nyɛ agorɔ ayi. Fofana na menim no no. Deɛ wonim no no. Is a very good player. Na ɔbɔ San Pedro. Wokae San Pedro? Ɔbɔ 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 San Pedro ɛwɔ Ivory Coast. Na ɛɛ nsɛm bi kakra bi wɔ ne ho. Nsɛm kakra bi wɔ ne ho. Eti abɔfoɔ ntwa ntorɔ. So me me dɛ menka sɛ wɔtwa ntorɔ. Nsɛm kakra bi wɔ no ho. Ɛnɛ na bɛn na yɛ Friday. So by ɛkyena to Sunday ɛna confirmation bɛtumi aba sɛ either sɛ ɔbɛba anaa ɔmma. Ɔma. But to Menzo deɛ, ɔyɛ player a ɔno susu sɛ onya no a ɛbɛboa no paa. Akyiri din. Ɛdi ne yɛ Fofana, ɔbɔ San Pedro ɛwɔ ɛyɛ the Ivorian A League no. Akyiri din, akyiri din. Wei kura yɛ antoa so bi mpɛ. Okay, at Kɔtɔkɔ strikers wei nom deɛ, ebi wɔn bɛnya second chance. Ah, legend. Sɛ asɛ no yɛ asɔre bi din mi bɔ a second chance no. Second chance asɔre bi din. Okay, oyɛ papa adum kyɛ asɔre saa na ɛfrɛ no. Ah, second chance. First chance, Philadelphia Wonim Movement. sɛ saa de ne ehu paa. Ɛda deɛ. Second chance no. Ne hu ne deɛ. Hwɛ, wonya second chance, ɛsɛ woyɛ adwuma ayɛ den. So ɔho. Nti no I think the strikers will be given a second chance ne ɔmo ahwɛ sɛ ɛyɛ a anyɛ yɛ di a na second round no Kɔtɔkɔ are going paa for ɔmo striking ayi no baasɛ Menzo wɔ adwene bi ɛne Tinkra wɔ adwene bi sɛ Kwampoku bɛn sɛ baako no de sɛ Johnson. Johnson Mɔrefi Donzo. Then if possibly conditioner abɛta mu a no ɔpɛ sɛ ɔhwɛ adeɛ, ɔpɛ sɛ ɔhwɛ adeɛ. It is sɛ if Kɔtɔkɔ doesn't go in for a striker bi a ɛma ne nyɛ ɔnwanwa, ɔbɛti sɛ decide sɛ okay, maame fo baako bi mɛka ho bɛyɛsi ade. Ɔpɛ sɛ ɔmo hɔ no ɔwɔ asɛ ɔwɔ adwene sɛ ɔmo yɛ adeɛ, but onim ade konta. For some reason last season no they were not performing, nti no they will be given a second chance. Yɛ no yɛ asɔre bi din toa so. Legend. Fabio. According to abɔfo ahuntahunu, ahwɛ a na Accra pre-season ama so ahwɛ a. Conditional. Conditional statement. Yɛ de na ɛbɛma ayɛ akɔnsideɛ. Nkɔmɔ a madi no sɛ ɔmo bɛkɔ no, ɔmo asan abɛbɔ Democracy Cup no deɛ. Ɔn legend, ɛna deɛ ɔmo yɛ na adakɔgye akyi no, ɔmo ahu sɛ improvement ayɛ dɛ. Ɛba. Ɛba. So ɛbɛyɛ sɛ legend, wate ase? Mate ase. Ɔmo bɛtena ha dan sɛ ɔmo bɛkɔ Accra na ɔmo asan abɛyɛ. If sɛ saa no. All things being equal, mate, mate. Abi adum asɛ dwa de bɛsan ba. Na sɛ kyɛn wɔn adwuma. Ah, ɛkyina deɛ mɛ sɛ kyina no no ayi ana. Okay, so Kofi Japan ɛna ɔde n'asɛm player no de din ɛde.